Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obi bia akɔ aba. Aha deɛ, latest and hot news nko a ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe yɛ a, bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe to channel yi, sane sɛ aha deɛ, latest and hot news ɛna mede ɛbrɛ mo. Deɛ wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification. Woyɛ ne saa, new video bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wɔn nsa bɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowia no, like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi nhwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana bɛn mu hanom. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Yɛntie ɛyɛ saa report yi a aba abɛtɔ dwa. Yɛntie. Biribiara nyɛ bɔkɔɔ. Biribiara Ghana akɔ akɔdu sesei no, wa wobɛka sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ no, wobɛgye so sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ no, na ɛsɛ woyɛ atwa nkontompo. Nneɛma nkɔ yie, nneɛma nkɔ yie. Ɔhene ba. Kwame. Nti nie. M'ani abere yie. Kwame. M'ani nie. abere ohun sɛ me masesɛ me nneɛma aba abɛpie mu wɔ Ghana, ɛma abɛpie mu wɔ Ameri Ghana ha sei sɛ meba abɛboa ama yɛyi saa aban bɔne wei afiri. Hey. Yes, aban bɔne. Wɔ botaeɛ a wode baeɛ no, Oh yes. sɛ wobɛboa me yɛyi aban no. Mebɛboa ama yɛyi aban no afiri akonnwa so. Ɔfire. Hey, ebi nua. Na sɛ nka wo baabi a wotii de ahotɔ mu. Ah, debi, debi, debi. Hwɛ nea ɛkɔ so wɔ, yɛfrɛ ne sɛn, me nua Kwame, nea ɛkɔ so wɔ, yɛfrɛ ne sɛn, Ghana ha Ghana. sei sɛ aban a ɔte akonnwa so a wɔtumi tena Ghana ha sei egu amanfoɔ adwuma wɔ aburokyire. Yes. Asɛmpa na. Ah, na me meka kyerɛ wo sɛ me a mete ha yi, meyɛ business man. Meyɛ adwuma in education, mayɛ adwuma ɛwɔ New York State of Health, ba aburokyire wɔ hɔ a woyɛ adwuma ma aban koraa na ɛwɔ sɛ woyɛ business bi wɔ nkyɛn. Meboa ana? Nokorɛ. Ti me meyɛ metɔ cars. Ah, for the past years tama na NDC wɔ power, eyi ɛ mantɔ cars ama amanfoɔ wɔ Ghana ha sɛ me nam fofoɔ a wɔn yɛ lecturers, wɔn yɛ adwuma wɔ health, bitumi tɔ cars bɛyɛ 20. Sɛ in the last 6 years mintumi ntɔ car because wotɔ car na ɛbɛduru a, nipa ne ntumi nklɛ. Ɛdeɛ ntia? Ah, na duty ne nneɛma a taxes ahodoɔ. Bebree a wɔn aban wei ɛde aba bɛ ɛde abɛto Ghanafoɔ so a, ɛnɛ wokɔ port koraa hwee nkɔ so. Ɛnti wɔntumi nclear na bɛyɛ ka. Mese shipping companies ɛwɔ New York, wode wopɛ ada koro twa line no tum na wo ne wo interview wɔn, wotumi hu sɛ wɔn nyinaa wɔn nya business, wɔn business sɛ gu. Eti no, ɔyinba, sɛ nnɛ wote Ghana ha sei na wohwɛ business a egu wɔ ha sei, edwuma egu ɛnɛ, ɔyinba, wokɔ zongo a ti sometimes Bawumia bɛgyina hɔ sɛ zongofoɔ bɛto aba ama na na ɛyɛ me sere. Hwɛ, meyɛ community leader ɛwɔ New York. Ɔyɛ me nua Kwame, wonim sɛ wokɔduru New York a, ɛnɛ zongo youth dodoɔ naa na wɔn wɔ businesses wɔ kurom a, binom kura atɔn wɔn fie, atɔn wɔn business, ɛde akɔtua connection akɔfa Brazil, bɛyɛ 16 countries in yɛ friends in South America, ɛde abɛwura New York a sese wɔn abɛdi eduro a wɔn gugu hɔ. Binom kura nyɛ adwuma nyɛ na wofin sɛ nka Ghana yɛ a, dodoɔ naa wo interview wɔn a, wɔsi mi nua, mi ma nu mi ho because Ghana na I was doing well na wɔgu zongofoɔ businesses, wɔasɛe nneɛma. Yɛ maame nom a na wɔn kokɔ Dubai ne Saudi ne adeade, exchange rate na asɛe ne nti no, wɔn businesses asɛe. Na ɛnɛ sɛ wɔgu amanfoɔ businesses a, wosan pɛ sɛ wɔn nkɔ gyina, nkɔ wɔn nkɔ nkɔ san line na wɔn nto aba ma o sɛ wei hwan? Eti ɔyereba, meba no, ma te me te sɛ na wo kasa fa National Cathedral ho. That's right. Na sometimes wɔn te hɔ a, na wɔn de wɔn ho toto aburokyire. Aburokyire aban biara ɔbɛyɛ nea aban wei yɛɛyɛ ɛfa National Cathedral amena yi a wɔn asiesie hɔ a sese aba bɛdan problem ama Ghanafoɔ no, sɛ aban bi a ɔbɛyɛ saa adeɛ no wɔ aburokyire bi aban na nka wɔn a wɔn yɛ behind saa, wɔn nyinaa wɔn wɔ jail. Sɛ bia na Ah, ebia na charge dan ne nka saa slow motion yi a Akufo Addo yɛ sɛ wɔbɔ injury time afiri aban mu, nka within 2-3 months nka jail wɔn nyinaa. Nka ɛpa hyew. Ah, we na we sɛ saa judicial system na ɛwɔ aburokyire na ɛnyɛ ni bi nie. Eti sɛ wɔn tia na wɔn de wɔn ho to aburokyire a, yɛ a na ɛmi sere kuro no. Aban wei aba bɛbɔ ɛwɔ akonnwa, ɛwɔ abɛtena government bɛyɛ 8 years ni, wohwɛ scandals a akɔ so. That's right. PDS nom ne saa premix fuel ne Australia visa scandal, scandals akɛseɛ akɛseɛ, SML nom. Saa scandals wei nom nyinaa, nka by now nka ɔmo kɔ jail dadada. Ɛnna a yɛbɛ yɛkasa yi, ɔteta gye ɛyɛ frɛ ne sɛ Afrobarometer mi yɛn hu sɛ corruption is at all time high. Wɔn aka wohwɛ a, yɛfrɛ ne sɛ aban wei bɛtena akonnwa so, over one almost 200 scandals, corruption scandals nko ara. Na ɛnɛ wɔn sɛ wɔn ani abere a wɔn di ntorɔ, ɛyɛ advert a wɔn mpɛ sɛ John Mahama bɛba no, wɔn yɛ wɔn nyinaa ɛde aprotect sɛ wɔn ɛ John Mahama ba a, oral a John Mahama ɛka no, operation recover all loot. All loot no. Wɔn nim sɛ ɛbɛka wɔn. Ɔmo suro. Ah, na wo aban wei bɛtena power, ɛba Akufo Addo ba, nsisɛm a ɔka yɛ wɔsi, "Oh, I'm too old to steal your money." That's right. Wɔsi, "Me, I'm not coming to government to make money for my family." Or ɛbɛyɛ sɛ somewhere September 10th. September 10th, friends, 2014, wɔtwerɛ biribi wɔ Twitter. Wɔsi ɛnini September 10th, 2014. Wɔtwerɛ biribi wɔ Twitter, wɔsi then Why na twerɛ? Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔtwerɛ biribi wɔ Twitter. Ɛyɛ saa time na yɛ Twitter, ɛyɛ sese ɛyɛ X. Wɔsi, "I'm not into politics to fill my pockets, to enrich myself or my family, or to steal your money. That's not why I'm into politics." Nana Addo bɛtena akonnwa wei so ɛnɛ, n'asew yɛfrɛ ne sɛ n'asewfoɔ ɛnya contract, ne mma ɛnya contract na aburokyire. Sɛ wode wo ho toto aburokyire a, aban bia a ɔwɔ aburokyire a ɔde ne ba koraa bɛbɛn yɛfrɛ ne sɛ amammuo ho kakra koraa no, kɛ conflict of interest. Maame mu a wɔ ha sɛ wiase yɛ mu Trump mma yi, ɛna afei nso Joe Biden mma yi, wɔn ani court akɔneaba. That's right. Court akɔneaba a wɔn di yɛ. Nti wode wo ho bɛtoto saa aburokyirefo? More fire. Ah, na Nana Addo, ɛnna a yɛkɛsɛ NPP foɔ, beebi a Ghana akɔkɔduru no, ɔmo de Ghanafoɔ nyinaa yɛ agyimifoɔ. Yɛ saa na ɔmo adwene yɛ ɔmo sɛ Ghanafoɔ yɛ gyimi, yɛhohoro yɛn ani kɔ soro. Ah, na aban wei ɛyɛ fɛ ne sɛ amammuo, aban wei aba abɛbu. Nana Addo wɔ opposition, wɔka kyerɛ sɛ ɔno ɛde special prosecutor bɛba, he is coming to fight corruption. We're incorruptible. Wobaayɛ, anti-corruption agencies ni nyinaa wɔ fight wɔn nyinaa. Ɛfiri Ɛfiri Domelevo ɛba Martin Amidu a wokɔfa no baayɛ da a wɔ appointing Martin Amidu, wohu ɔse amanfoɔ bɔɔ no Ghana ase o sɛ na Martin Amidu bɛkye amanfoɔ de ɔmo akɔto jail. That's right. Edu baabi, Martin Amidu say Nana Addo yɛ the mother serpent of corruption, kyɛ sɛ wɔwɔ n'ankasa. Kyerɛbɛ maame. Kyerɛbɛ maame, nipa a wɔyɛ wɔyɛ corrupt paa ankasa no ɛyɛ Nana Addo. Ofiri hɔ, Nana ɔresign ne yɛ a, wɔn kɔ fa yɛfrɛ ne sɛ Nana because wɔ resign, wɔn fa yɛ ano mebo ana wɔn yɛ yɛ ama ne wɔn yɛ na ɔmo hyɛ no ma. Ɔmo yɛ na yɛkayaka di ama ne ɛkɔɛ ɔkɔɛ na ɔmo kɔ fa yɛfrɛ sɛ Kissi Agyebeng baayɛ sɛ wɔsi wɔyɛ ankɔ anoma, ɔsɛ ɔyɛ ankɔ anoma prosecutor because ɔfight corruption a na ɔmo fight no. Enti ɛnɛ yɛfrɛ no sɛ wo Nana Addo a wo yɛ wo fight anti corruption agencies a wosi woyɛ incorruptible no, wo incorruptible no ɛwɔ he? Enti me nua Kwame, nsɛm a yɛka yi, sɛ yɛka si yɛhwɛ a, sɛ Nana Addo ɛna ɛyɛ wei a, na ɛsɛ na apprentice a wɔyɛ Bawumia, ɔno kɔ ɔno nka wohwɛ adeɛ na ɔbɛyɛ. Enti sɛ yɛka si yɛhwɛ koraa deɛ, Bawumia deɛ koraa deɛ, wɔyɛ more corrupt ɛsi Nana Addo. Ɛmɔm yɛn kae sɛ Nana Addo te sɛ deɛ wɔgu so a wɔyɛ yi ansa na wɔn bɛba abɛn mu no, wɔn na market Bawumia kyerɛ yɛ yi. Wɔn na kyerɛ yɛ sɛ Bawumia no ba a wɔreba no, sidi n'ahoɔden na ɛwɔ fam no, ɛno nti na wɔde ne ba amena bɛboa ma sidi no anya ahoɔden. Ɛnɛ dɔla no abo sidi no ama wasan so abo Bawumia. Mese Bawumia ɛyɛ Nana Addo apprentice. Wɔsua adwuma firi Nana Addo hɔ. Na National Cathedral asɛm a wɔka, yɛbisa Bawumia, wɔsɛ ɔba a ɔbɛtoa so. Enti sɛ Nana Addo de 58 billion na akɔhyɛ mu a, ɔno bɛdouble no. That's right. Enti National Cathedral da a yɛfiri sɛ nnɛ sɛ woyɛ Ghana ni na wofiri sɛ 50 deɛ wohu wahu wɔ Nana Addo aban wɔ mu no ɛyɛ ɛnyɛ a, wode ɛto aba ma Bawumia. Ɔbɛtoa ne so. deɛ no koraa bɛyɛ worse because wɔse ɔba a ɔbɛba abɛtoa National Cathedral no so. Na me nua Kwame, ɛnɛ anɔpa wɔ mi twam, mehu yɛfrɛ ne sɛ La General Hospital. Meduru yɛ na mesu yɛ because me ma yɛ adwuma ɛwɔ world class hospitals ɛwɔ New York. Meyɛ health insurance broker ɛwɔ New York. Enti hospitals a ɛwɔ Lincoln Hospital, Harlem Hospital, Yɛfrɛ no sɛ Jacobi Hospital, hospitals akɛseɛ, New York Presbyterian. Me ne wɔn yɛ adwuma because me sign up amanfoɔ ma wɔn kɔ adwuma wɔ ma yɛ adwuma in that industry for 12 solid years. Na ɛnɛ mi twɛ mu a, mi hu La General Hospital a, mi san kae sɛ aban wei a spend $58 million ɛde akɔtu amena kɛkɛ a, ɛnɛ saa amena no yɛ yɛ ɛnsɛsɛ koraa sɛ yɛbɛfrɛ no amena. Yɛ ɛwɔ sɛ yɛfrɛ no abandoned galamsey site. Ɛyɛ abandoned galamsey site ɛna ɛwɔ hɔ no because it can pass for it. Mede read article bi ɛwɔ Reuters, wɔsi that site no, it can pass for an abandoned galamsey site. Na minia sɛ La General Hospital ɛwɔ hɔ na wote Accra ha sei na wo sɛ saa aban wei atumi aba abɛbubu hospital abere a wɔnni plan, wɔnni sika, wɔbu hospital no a wɔnyɛ ho hwee, na wɔde sɛ ɛyi wɔsan nya sika ɛde akɔ akɔtu amena adaadaa wo sɛ a wɔsi o ɛɛ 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 cathedral no ɛyɛ wɔn no personal promise o. That is one of the impunity a aban wei ɛwɔ sɛ nka Ghanafoɔ nyinaa wɔ sɛ ehu because ɔno ɛyɛ ankasa ne bɔ a wɔn ankasa a wɔbɔ sɛ wɔsi Nyankopɔn ama na aba bɛyɛ president, ɔsan ka kyerɛ sɛ nyɛ aban sika ɛna ɔde bɛyɛ. Na saa nnadaa wɔ yɛ wie no ne asan aba abɛhu sɛ aban sika ɛna wɔde akɔ akɔwura saa adeɛ no. Ɔman ne sika. Ɔman ne sika. Abɛ Ghanafoɔ yɛ sika yɛto a yɛtua ɛne ɛno ɛna ɔmo afa ɛde akɔ akɔtu saa amena no a yɛasan agyae hospital. Wo de compare saa nneɛma mmienu wei na wosan wɔ health minister Kwaku Agyeman Manu. Wonim sɛ naano mekɔ ne constituency. Ɛyɛ kane health minister no. Yes. Kwaku mekɔ Agyeman Manu. Mekɔ ne constituency. Mekɔ ɛyi Dɔmaa. Wonim sɛ nsɛm a Dɔmaafoɔ ka, ɔmo se sɛ Kwaku Agyeman Manu sɛ wɔyɛ ɔmo aduro ɛna na ɔmo to aba ma na wɔsi disi aduro ne nyɛ adwuma. Yes, saa na ɔmo ka. Ah, na woyɛ health minister, wo constituency wonsi yɛfrɛ sɛ hospital baako koraa wɔ hɔ, ɛnso wɔatumi anya sika akɔ kɔsi private hospital. Ɛna amanfoɔ ka ho. Private hospital na I think say your video no. Sɛ mbɛtumi ayi akyerɛ wɔn. Wɔnoa mu atumi akɔ akɔsi private hospital wɔ another constituency a wɔno no constituency foɔ no, ɔmo nni hospital papa biara. Na no ɛyɛ ne bɔtɔm sika naa. Ah, na saa sika wɔ nipa a watumi. Sɛ na ɔyɛ accountant. Na okay, meba. Nti ne bɔtɔm sika. Ɛwɔ ne wɔde square nipa a Sputnik V. Menua, sɛ wonim sɛ aban wei sɛ wiase sɛ enim sɛ COVID yareɛ ba a, ɛyɛ yareɛ deɛ nka emusuo sɛ ɛba a ɛyɛ yareɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛba a, aban ɛna ɛyɛ dɛ ɛsympathize with amanfoɔ no. Mebɔ ana? Nokorɛ. Aban wei baeɛ, aban no ɛn ɛn ɛ appointees ne ministers ne Bawumia ɛne Nana Addo nom, wɔn afa ho ɛde ayɛ yie. Ɛnyɛ ebi ne sɛ wo Kwaku Agyeman Manu wobɛ woyɛ fa woyɛ health minister na yɛfrɛ no sɛ COVID aba, yɛsi kɔtɔ yɛfrɛ sɛ vaccine bra. Vaccine a yɛtɔ firi Russia $10, wosi mi kɔtɔ mi deɛ wɔ Dubai $19. A saa nye saa sika, saa kuro no sika yɛɛ bi ɛna ɔde akɔ akɔsi saa hospital no. Eti Ati wo de wadwe fa ho a. Ɛnyɛ. Wosusu sɛ ebi a. Yes. Ɛyɛ korɔ no sika. Of course. Ɛna ɔde akɔsi ayare. Na yɛfrɛ sɛ. Ɛkyɛ ɔba abɔnten bɛkyerɛkyerɛ. A ɔ ɔ ɔsɛ ɔba beebi a onya sika kɔsi saa hospital. Na ba yɛn nyinaa yɛ nim sɛ Sputnik V saa yɛfrɛ no sɛ scandal no ɛ ɛ konkɔn. Ɛsensɛn kɔn. Ɛsensɛn kɔn ɛbɛsi nnɛ. Enti no Kwaku Agyeman Manu as health minister a ɔbɛtena so 8 years, wanyɛ ade papa biara. Wo as health minister, wotumi kɔ gyina hɔ ka sɛ National Health Insurance ɛnyɛ adwuma because wokɔ hospital a, you pay out of your pocket. Na kyerɛ sɛ wɔsu sɛ temamuni. Ah, na wo health minister. Yes. Ɛwɔ sɛ wo provide solution no. Wabɛka yɛn temamuni. Waba bɛka yɛn ho. Ɛna wosu. Ah, na health insurance sɛ nti saa deɛ no be very passionate about it because me yɛ ɛyɛ me industry no sɛ wo health minister wotumi kɔ gyina simpie so ka sɛ wo no health ɛ ɛ ɛ health insurance ni ɛnyɛ adwuma na wokɔ hospital a, you pay out of your pocket. Saa nneɛma wei nom nyinaa den na ɔka saa asɛm no sɛ based on that ɛyi ni kɛkɛ sɛ nka yɛ aburokyire a, ɛyɛ ɛnam sɛ wɔn de wɔn ho toto America foɔ no, saa day no ɔka saa statement ne kɛkɛ na kɔ sɛ yi na di. Ana ɔno a resign. Anaasɛ ɔno a resign because wɔ fail. Baade nti na nti sa wɔyɛ mɛmo. A sɛ tie ɛt ɛnti But at na least wopɛ yɛhu sɛ bi- ɛte sa yɛhu yɛhu bi bi wɔ wɔ Damama. Damama, yes. Yes, and Damama Yeah, mmienu, wo show wo mmiɛnsa. show sɛ Woyɛ incompetent anaasɛ wo show, wokɔ make irresponsible statement biara, yɛbɛma wa resign. Nana Addo bɛtena akonnwa so, wabɛyɛ ne ho clearing agent sɛ yɛhu sɛ obi akɔ akɔyɛ ketahyɛ ne porɔeɛ bi a yɛ Ghanafoɔ ayɛ deda na wayi no na ɔde no kɔ baabi foforɔ. Wokɔ kaa na ɔnoa president na akɔ akɔgyina simpie so sɛ nipa koro anyɛ hwee. Ho so nsa aborɔbɛ. Eti yɛfrɛ sɛ Martin Amidu ka sɛ Nana Addo ɛna ɛyɛ the mother serpent of corruption a, ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ agyi tum. Na meka no, mesa asa ahyɛ ne kena sɛ Ghanafoɔ fii sɛ Nana Addo amambuo nyɛ, Nana Addo ɛyɛ corrupt. Yɛdeɛ ɔmo a NPP foɔ no agye atum mebo ana, ɔmo nso asa agye atum sɛ wafail. Eti sɛ yɛagye atum sɛ wafail, wɔyɛ corrupt, na wɔ yɛfrɛ no sɛ wambɛyɛ hwee ama Ghana, ɛnneɛ Bawumia deɛ kora deɛ ne deɛ bɛkyɛn. Ɛdeɛ na kyerɛ? Oh, okay. Sɛ me, for example, sɛ mepɛ sɛ mema wo example ɛwɔ corruption scandal a, the biggest corruption scandal in Ghana, in the history of Ghana, ɛyɛ PDS. That's right. PDS one na ɛ necessitate PDS. Ɔman si ɔman agyapadeɛ a ɛyɛde ma yɛfrɛ no sɛ private sector, ɛma ɔmo aboa na nka yɛ electricity distribution ayɛ okay. That's right. A Americafoɔ boa yɛn, ɛde sika $190 million ɛde ama yɛn. Bawumia yɛsi saa company no yɛde bɛma wɔn a wɔsɛ wɔn nya bank guarantee. Bawumia ɛde tena, according to FTI Consulting, yɛfrɛ no sɛ report, Americafoɔ naa na yi FTI ɛma wɔn yɛ forensic, yɛfrɛ sɛ investigation into the PDS scandal. FTI yɛ de ade? FTI ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ audit company a ɔmo wɔ America. Time a ɔmo hu sɛ Nana Addo ne n'abusuafoɔ ɔmo de ba abɛsɛ firi East Legon ɛde saa contract ne ba bɛma ɔmo a dede baayɛ no ɛ America foɔ sɛ ɔmo na ɛbɛma yi sika no. That's right. Ɛna ɔmo yi FTI Consulting, ɛyɛ audit firm, sɛ ɔmo bɛ audit. Report ɛbaayɛ no ne kyerɛ sɛ ɛyɛ Bawumia a na wɔyɛ vice president, wɔn na tena Flagstaff House, ɛyɛ Jubilee House, ɛyɛ meeting ɛkyɛngyi saa bank guarantee na parliament kaa sɛ company no a yɛde saa ECG agyapadeɛ bɛma wɔn no, ɛwɔ sɛ wɔn nya bank bank guarantee guarantee. Sɛ wokɔ bank a, wɔn wɔ sika bi da hɔ. That's mebo right. ana, because ɔyɛ ba sɛ wode wabu ɛ wabusua agyapadeɛ bɛma obi sɛ ɔn manage ma wa so ntumi nfa nkɔmɔ ohia ni bi a Dabi o. so so make sure sɛ saa nipa korɔ Ɔyɛ ɔyɛ defoɔ. obi a ɔyɛ defoɔ, ɔwɔ sika. Eti parliament na ɔka sɛ de ECG yɛde private sector ba bɛ wura yɛ distribution mu a, ɛwɔ sɛ nya company a company no ɔwɔ bank guarantee, wɔwɔ sika da bank. Eti ɔmo a na kɔfa aba bɛ sɛ ɔmo abusuafoɔ NPP foɔ ɛtena ase, ɛna ɔmo de ɔmo nkorɔfoɔ baayɛ bank guarantee na yɛsi parliament ka ɛde hyɛ clause ɛyi document no mu That's no, right. Bawumia tena ɛyɛ chair meeting ɛma ɛkyɛnji bank guarantee no to insurance guarantee. Wankyerɛ neɛ nti ɔyɛ saa. Wankyerɛ deɛ nti a ɔyɛ saa. Ɔno afiri nipa mu yɛ. Ɛne ne maa yɛde yɛfrɛ sɛ PDS ɛde maa saa nkurɔfoɔ no, ɛne maa saa condition subsequent to Consider- precedence to precedence. Condition subsequent. O de miɛ nkɔ borɔfo no mu bebree, yɛ yɛ yɛnyɛ no ɛ ɛ ɛ efie deɛ na obi ante aseɛ. That's right. And adeɛ a Bawumia yɛ no, wɔbu Ghanafoɔ nyinaa anim tia. Hwɛ adeɛ bi o, adeɛ a mmarahyɛ badwa fie, yɛka mmarahyɛ badwa fie a, ɛyɛ yɛn nyinaa a yɛwɔ Ghana no, yɛnam nsifoɔ That's ɛna right. wɔ mmarahyɛ badwa fie, eti na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa na gye tuu mu That's right. sɛ yɛmfa bank guarantee ɛna ɛnyɛ nyinaso a That's right. yɛde dwumadie no bɛhyɛ PDS nsa. Meda ase. Ɛna wɔno Bawumia no a wɔyɛ nipa baako a ɔwɔ aban mu no, That's right. wɔno nko ara gyina n'adwenkyerɛ ne ne nsusuyɛ so That's right. ɛne ne da yɛ so That's right. ɛna otu anammɔn ɛdane deɛ Ghanafoɔ nyinaa gye atom ɛbɛyɛ ne insurance guarantee. That's right. Ɛna yɛbɛka kyerɛ yɛde sɛ ɔman agyapadeɛ ama ɔmo a, nkurɔfoɔ no bɛtena ha buyɛ, wɔn agye Ghanafoɔ light bill bɛyɛ $1.2 million. More fire. Ɛnɛ sika no, yɛhu baabi a sika no afa. Up to now o, yɛ sika a wɔn agyegye ɛwɔ kurom a wɔn aba bɛ PDS foɔ aba bɛ gyegye saa sika no nyinaa, Bawumia ɛna ɛhyɛ saa de n'ase. 82 weeks to elections, Ghanafoɔ no ho ehunu saa deɛ wei sɛ ɛnyɛ nyinasoɔ bi ma yɛn yɛmfa nkɔto aba ana? Of course, Bawumia deɛ, ɛna meka kyerɛ ɔno saa sika, saa PDS scandal wei nti Ghanafoɔ lose $190 million a nkɔ sɛ nka Americafoɔ de ma yɛ. Ɛnɛ yɛsu sɛ yɛni sika a yɛde bɛtua independent power producers ka. That's right. Ɛnɛ yɛ sɛ esu sɛ ECG ba bɛyɛ maintenance work bi nti yɛnkɔtɔ prepaid one month. That's right. Na John Mahama efiri aban mu, ɔfixe dumsɔ. Ɛde ɛs asambo power plants ɛde baayɛ. Owie yɛ nso, ɔpaase ESLA fund as a funding source a yɛde bɛtua yɛ legacy debt. Ɛna saa PDS, yɛfrɛ no sɛn, deal, saa ɛ ɛ compact two a nka America foɔ de sika yi brɛ John Mahama yaa nso na ɛyɛ ɛho adwuma, ɛhand over ma aban wei. Nti power sector deɛ, nka problem nni hɔ. Ni hɔ. Nso aban wei aba abɛtena hɔ a mismanage biribiara. Nnɛ power plants no, independent power producers, wokɔ a, ɛnɛ asɔgele nom ne amandi nom ɛne ne T3 ne nyinaa kɔ off. 0 0 0 0. Sɛ ahoɔden Ɛno nyinaa anadwo bɛgyina Bui so. Ɛno anadwo half of the country was off. It's true. Half of this country was off last night. Adan sɛ ɛnɛ nti amambu a ɛba a yɛba abato a yɛba abɛkɔ mu yi, ɛnyɛ mi nko na mafiri aburokyire aba o. Ɛnɛ wokɔ wode wopa a, mɛ wo ma me time, mɛ de America fo ɔmo nwura wo studio ha That's se right. ɔmo nyinaa ba sɛ ɔmo ba abɛboa ɛmi ayi aban wei afiri power, because Bawumia onye obi a wɔyɛ credible. At the last count no, wohwɛ a, Bawumia di ntorɔ nko ara over 170. Wadi ntorɔ nko ara over 170. 170. 170 over ntorɔ nko ara. Na woyɛ leader na sɛ wobɛdi ntorɔ sɛ na wode ntorɔ ɛna ɛbɛbu man a, na in the last 8 years no, man na kɔ n'akyi. Yɛwɔ kurom a sɛ ɛna Bawumia baayɛ, ɛsɔre yɛ ɔsɔre a, na ɔnam Malata market na obisa aduane boɔ, wei yɛ sɛn, wei yɛ sɛn, nneɛma boɔ ayɛ den. Ɔkɔ a, na wakɔhyia drivers, wɔse mo insurance ɛne fuel prices yɛ ba yɛbɛte so. Nana Addo ɛka ne nyinaa wɔs ɛne Bawumia wɔn sɛ wɔn ba a, wɔn bɛte so. Bawumia se wɔn wayɛ adwuma wɔ central bank. Ghana wɔsi sika ne wɔ hɔ. Nana Addo si yɛ ti sika so. Nso nso kɔm ɛkɔm deɛ, Bawumia ka sɛ yɛn hia sɛ ɛbɛkɔ akɔbɔ bosia Sika ɛde wɔ. ayɛ dɛn, ɛde aconstruct roads. Ɛno nso yɛ toll. A wɔtumi se Bawumia wɔn Yɛn adeɛ ba tolls. wɔsi yɛn gyigyi tolls. Ɔbaayɛ no, as an economist o, nipa a wɔsi wɔ nim economics no, waba bɛ cancel road tolls. Ɔcancel na wiase afa na nyinaa, nipa a wɔsi wɔ nim economics bie ni hɔ a, even basic economics, ɔn cancel road tolls. Wɔn cancel road tolls ewie nso a, later on koraa, road minister sɛ yɛde road tolls ne kɔ akɔyɛ bathroom. Na ɛ ɔ ɛ ɔheneba minua Kwame nie. ɛ ɛ minua Kwame, mi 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 minua Kwame. Nneɛma a dream ɛne frakadam a aban wei ɛde aba bɛyɛ Ghanafoɔ a, ɛnɛ unemployment a na ɛyɛ 8.4 in 2016 and then nam 14.7. That's right. Inflation kɔ as far as 54%. Yɛfrɛ ne sɛn? Wɔn ti aba fam. Ɔno a yɛfrɛ ne sɛ ɔno a ne nipa a odi n'akyi nnɛ, one of his special assistants, Kwamina Agye Agyepong, ɔka yɛ tam a na ɔlaunch ne campaign, ɔse ɛwɔ mu sɛ yɛfrɛ ne sɛn, ɛ ɛ ɛ nneɛma ɛden, but aman bi man bia ni wiase a ne inflation akɔ 54%. Debt to GDP kɔ over 100%. Nneɛma tete apansam. Ghana beebi a yɛwɔ no, yɛhia sɛ yɛde yɛ team no, yɛde Ghana man no ɛbɛma obi a ɔbɛkura team, because sɛ wohwɛ football a, sɛ team ɛyɛ ne ho sɛ ɛkɔ relegation a, team no, beebi a Ghana wɔ esi sɛ ɛkɔ relegation, Kɔ relegation. sɛ team kɔ relegation a, coach na yɛde team ni kɔ relegation, yɛyi ne firi hɔ ne akɔpɛ experience coach. Sɛ wohwɛ English Premier League a, wɔn kɔ, yɛwɔ coaches binom a wɔn yɛ relegation savers binom te sɛ Sam Allardyce nom That's right. ɛne yɛfrɛ ne sɛ Roy Hodgson ne those coaches no. Yɛkɔpɛ experience coach na wa save team no from relegation. Relegation. Wɔ save team no from relegation na waka sɛ mabrɛ, na yɛde yɛfrɛ ne sɛn, ɛ ɛ coaches aba na ɔmo aba abɛtoa so. Abɛtoa so. Beebi a Ghana wɔ sise no, yɛhia obi a wɔde experiment, wɔde yɛ man ne ba bɛyɛ ɛyɛ experiment. Sɔmehwɛ. Dabi, dabi, dabi. Ɛyɛ dabi sɔ dabi ahwɛ. Especially nipa no kora a wode no ba bɛyɛ, wode no ba bɛyɛ sɔ yɛ ahwɛ no nso, Wohu ne wɔde adwuma no. record biara. Bawumia, ɛna mi ni wo kɛse, economic policy baako kura ni wa Bawumia a propound a ɛyɛ adwuma wɔ Ghana ha si? Ah, gold for oil. Gold for oil, saa road tolls yi a ɔcancel yɛ yi, benchmark values ne nyinaa wɔde ba, ɛyɛ a ne watwe asan. Eti Bawumia deɛ, bɛda so da n'ano sɛ gold for oil no agye man yi. Ah, gold Ɛyɛ nokorɛ. Wunim gold for oil. Sɛ Nyame yɛ adom, one of the things a ama wɔn ani abere a nnɛ wɔn kyekyɛ sika a wɔn nam a wɔn kyekyɛ sika rough rough. Na wonim ɔheneba Bawumia, ɔte a na onim nea ɛkɔ so ne ɛ ɛ parliamentary candidates no dodoɔ naa nim sɛ ɔɔ lose, nti sɛ wɔn preach skirt and blouse ɛwɔ wɔn constituencies. Yes, because wɔn nim sɛ Bawumia campaign ɛ sinking ship. But saa skirt and blouse no nso ɛmoa yɛ. Ɛmoa yɛ. Because na sɛ adi nti na ma John sɛ John Mahama bɛyɛ adwuma ama n'ani so ade hunu no nyinaa aba mu a, wɔhia mmarahyɛbadwafoɔ a ɛwɔ NDC afa wɔn so yɛ dɛ ɛdɔɔso sɛde bɛyɛ a adwuma no bɛkɔ ntɛntɛm, fisɛ te sɛ deɛ ɔkae no, Alhaji, Ghana kɔ n'akyi. Ah, bebree. Eti imagine ade sɛ progress ɛkɔ n'akyi. Imagine sɛ ɛbɔ ano te sɛ deɛ aba ano sese ya, ɛbɛ slow Mahama pace ne down mɛ bɔ. Na a na ɔhene ba nyɛ baabi a odwan gyina na ne ba gyina. Saa pɛpɛɛpɛ. Baabi a odwan gyina no, hɔ na ne ba nso gyina. Na wobɛto aba ama yɛfrɛ sɛ John Mahama na wobɛto a wɔkɔto aba ama NPP ɛ ɛ yɛfrɛ sɛ candidate a, na sɛ wo wo ma wɔma John Mahama ɛbɛbrɛ. Nti saa adeɛ no koraa deɛ, me sɛ mekɔ mɛ mɛ firi Bono Region ɛna meba no, makɔ region, makɔ constituencies bɛyɛ 12, all the 12 constituencies ɛwɔ Bono Region a nka meba bɛwura Bono Bono East, ɛna me sɛ wɔ sɛ meba na nea me titi ɛwɔ field na wɔ sɛ me nso me bɛ bɔ gya gum, because Ghana na ama ba no ma dwuma main botaeɛ a mede aba ne sɛ me yɛba abɛboa ama yɛatu aban wei, because aban a ɛtumi tena Ghana egu amanfoɔ adwuma wɔ aburokyire deɛ, ɛnyɛ aban papa. Eti ɛnna a me ne wo kasa yi, Bawumia wɔnni message. Message a wɔwɔ nyinaa ne sɛ ɔkɔgyina stage so na ɔɔsa. Na Mahama wɔ message. Na oh. Mahama message yɛ wabere a yɛde nkɔmɔ no ba ne yie. Me nua Kwame, Mahama message, the most impactful message a John Mahama wɔ ɛyɛ 24 hour economy. Because me a me ti ha sei no, me yɛ beneficiary of the 24 hour economy. Mekɔ aburokyire first a na mepɛ sɛ meyɛ adwuma nya sika no, metumi yɛ adwuma mmiɛnsa, because ɛnna a me ne wo kasa yi deɛ, nti na ma amanfoɔ kɔ aburokyire. Yɛkɔ aburokyire because of adwuma. Adwuma adi nti na ɛma adwuma wɔ aburokyire, because wɔn nyɛ adwuma one shift pɛ, wɔn yɛ adwuma three shifts. Adwuma baako, nipa mmiɛnsa ɛna ebetumi ayɛ in three different shifts. That's right. Saa particular mindset wei a John Mahama pɛ sɛ ɔde ba no, ɛyɛ very big. Ɛna 24 hour economy n'ankasa no, ɛyɛ policy a ɛɛba bɛ take care of different sectors. Ɛyɛ ana amanfoɔ te a wɔn fi sɛ ɛyɛ waakye anaasɛ ɛyɛ chop bar te sɛ yɛ practicalize no. Ɛdeɛ 24 hour economy ni ba, nsunsuansoɔ bɛyɛ na ebɛnya wɔ yɛsi di na aba fam no so? Very good. Sɛ 24 hour economy ni, sɛ woredi yɛ frɛ sɛ plan a John Mahama wɔ na multi prong approach. Wohwɛ, yɛfrɛ no sɛ enti na ma wohwɛ a, ɔpɛ sɛ wɔhinge no on two of Ghana's most dominant sectors, ɛyɛ agriculture ɛne manufacturing. Ti wohwɛ agriculture a, Ti fidi biribi dwuma te sɛ ɛne kuayɔ. Ɛyɛ ɛne kuayɔ. Nti wohwɛ a, ɛnɛ me ne wo kasa yi, Ghana ha yɛ import biribiara ba Ghana ha sei. Yɛkra biribi aba. Yɛkra biribiara ɛba Ghana ama Toothpick kura ka ho. Yɛ toothpick ɛna nnuane a ɛnɛ wokɔ, yɛfrɛ no sɛ Bono Region a, yɛdua cashew wɔ hɔ, yɛdua tomatoes. Wokɔ Bono East a, yɛdua bayerɛ ne adeɛ bɛ saa chips a yɛkra firi aburokyire. Nnuane a yɛkra firi aburokyire nyinaa no, yɛfrɛ biribi agro processing. Sɛ nnɛ yɛ ɛyaa mu nnɔbaeɛ a yɛdua no wɔ Ghana ha sei, yɛde bɛbiebie factories ɛde aproduce bi wɔ ha sei. Eat Ghana, me readi Ghana Resetting Ghana Manifesto na me readi a, na m'ani agye, because wohwɛ the way a John Mahama esi ahyehyɛ constu NDC foɔ Nhyehyɛe no. esi ahyehyɛ yɛfrɛ nsɛn wɔn Nhyehyɛe no. Nhyehyɛe na anaasɛ manifesto na kama. First, wɔsɛ ɔba a, ɔbɛba abɛyɛ dɛ ɔpɛ sɛ ɔstabilize economy no, exchange rate, inflation. Ɛto ahodoɔ. Ɔpɛ sɛ ɛto ahodoɔ ɔbɛtwitwam, e-levy wɔsɛ ɔbɛtwam, wɔsɛ COVID levy ɔbɛtwam, Betting deɛ no. Betting tax ɔbɛtwam. Na ɛɛsere sɛ nipa a ɔno de saa betting tax na aba abɛto yɛ so ɛne e-levy nom ne saa nneɛma, ɔno mbom ne nam sɛ ɔba a ɔbɛba abɛtwam, ɛne atwam ɛnɛ, because sɛ nneɛma gu plɛte so na ankaa gu so, ankaa gu plɛte so na esi fam, yibi ma me na wosɛ osua mi ansa na ma yi ama wɔte saa asɛm no bi da kyɛ sɛ wonim wɔde wɔn de yɛ adwene di agorɔ. John Mahama si ɔbaa, first na ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛ stabilize economy no. One of the things a mete a na ɛyɛ me fɛ, ɛsan yɛ me dɛ, ne sɛ Wɔsi ɔba abɛte Independent Fiscal Council a sɛ sika a ɛyɛ independent, wɔn bɛ make sure sɛ amanfoɔ Ghana yɛnkɔ di sika, yɛnkɔ spend sika a ɛkyɛn nea yɛyɛ dɛ yɛnya. That's right, sɛdeɛ akɔ so yi. Yes, ɔsan nso so ɔbɛ regulate Bank of Ghana ama ɔmo independence. Eti Bank of Ghana, politicians ntumi ncontrol ɔmo te sɛ deɛ adesia akɔtena hɔ a waprint sika bɛ over 60 billion agu mu ama inflation akɔ soro no. Wɔsi wɔnyɛ saa adeɛ no. Yɛba bɛte, yɛbɛma Bank of Ghana autonomy, wɔn fa wɔn Ɔde ne die ho. Sɛ ɔmo di ɔmo ho, ɛnyɛ obi ntumi ntena Finance Ministry ɛnka sɛ twa 10 billion ma mi, anaasɛ obi ntumi ntena Jubilee House ɛnka sɛ twa 10 billion ma mi. Saa adeɛ no ɛnsi. Efiri hɔ no, sɛ wo stabilize economy na amanfoɔ nyɛ adwuma a, deɛ na ɛbɛba? Eti John Mahama si sɛ ɔba a, 24 hour economy ɛyɛ policy a yɛde ba bɛyɛ Ghana import substitution economy, because import substitution ɛne ne sɛ nneɛma a yɛkra firi aburokyire no, Yeah, de ba. yɛbɛ produce no wɔ ha sei. Yɛ produce no wɔ ha sei no na ɛboa yɛ cedi no because na Ghanafoɔ no bɛtɔ deɛ. That of course, sɛ quality no, yɛbɛyɛ, yɛbɛboa ma na quality na ayɛ standard na akɔ soro. Ah, na yɛntɔ sɛ because adeɛ a yɛkra firi aburokyire, sɛ yɛ produce bi wɔ ha sei a, yɛbɛtɔ. Yɛbɛtɔ. Yɛtɔn, yɛyɛ ne yie na yɛ market ne yie a, Ghana ha sɛ yia yɛbɛtɔ, because ɛnyɛ make sense sɛ yɛbɛkɔ Burkina ne akɔ akɔfa tomatoes aba ha sɛ abere a farmers wɔ ha a wɔn bɛtumi aproduce. Nti saa import substitution no ɛyɛ one of the botaeɛ a John Mahama pɛ sɛ ɔde ba. Me a matena aburokyire no, saa deɛ no ɛ ɛ ɛ me paa. Ɛna moreover no, yɛ produce no ase nso a, John Mahama se ɔbɛ promote ɛma through yɛfrɛ sɛ African Continental Free Trade, yɛtuma a export binom nso akɔ. Eti amama ahodoɔ ɛwɔ. Yes, amama ahodoɔ, because sɛ ɛnɛ sɛ ɛba ne sɛ yɛ produce more ɛwɔ ha se a, abere a yɛnyi sika nkɔtɔ no beebi a, ɛbɛma yɛ currency na stabilize. Yɛde kɔ aburokyire nso a, yɛbɛtumi anya foreign exchange. Saa da yi papa wei, ɛnyɛ John Mahama obi ntumi nso. Moreover, wɔyɛ wei nyinaa nso no, yɛde nsie no. Saa factories ni nyinaa nso no, Ghanafoɔ mmeranteɛ na ɛbɛyɛ adwuma. Saa factories ni nyinaa nso ba bɛyɛ 24 hours. That's right. Na yɛde kɔ na wie no koraa no, one of the ɛyi a yɛfrɛ no sɛ policy a ɛyɛ me fɛ koraa nso ɛna ɛyɛ adwuma wura. Adwuma wura ɛyɛ every year yɛ make sure sɛ mmabunu, youth, yɛyi 10,000 every year ɛma ɔmo asua adwuma, ɛ abie adwuma. Obie adwuma no a, na ɔno ɛde fa amanfoɔ. Nti no, within 4 years no ne yɛ produce entrepreneurs nko ara, na sɛ ɔmo a ɔmo wɔ adwuma nko ara baako baako 40,000. Minua Kwame, saa da yi papa wei, ɛnyɛ John Dramani Mahama a obiara ɛnni saa da ɛ, obiara ntumi nsu saa da yi papa no. Nti no, me no, beebi a yɛwɔ anaasɛ beebi a Ghana wɔ nnɛ no, aban a wɔgu yɛ adwuma, ɛsɛe amanfoɔ mmabunu, abɛsɛe yɛ education a, ɛnɛ education aba abɛdan yɛfrɛ ne sɛn, traffic light. Me makyerɛ adeɛ ɛwɔ New York, ɛwɔ high school over 6 years. Free lunch a yɛde ma nkɔlaa ɛwɔ school, aduane papa nso ɔmo ni, aduane papa o, nso ɔmo ndi chicken ne nneɛma. Ɛnyɛ gari ne nkwan. Ɛnyɛ gari ne nkwan. Ɛnyɛ mo a expire. Ɛne wote hɔ ɛnɛ, aduane, yɛde aduane firi Accra na yɛde kɔ Wenchi, yɛde aduane firi Accra de kɔ Tamale, yɛde because aban no napo ɔyɛ finance minister, wɔyɛ education minister no, wakɔ akɔyi ne nkurɔfoɔ a ɔmo ɛde ɔmo import tin tomatoes ba kurom ase, ɔmo import yɛfrɛ sɛ expired rice na ɔmo are package na ɔmo de akɔ akɔma yɛn ɛnɛ nkɔla. Napo ni wɔ Adutwum. Ɛdɛ bɛ na sɛ Adutwum koraa deɛ, ɔno deɛ koraa deɛ ɛntorɔ. Ɔne mo anana na ɛte Oh, America. ɔno deɛ koraa deɛ, double track a wɔde abɛto yɛ so no. Ɔne mo anana na ɛte Mese America. double track a wɔde abɛto yɛ so a, ɛnɛ yɛka wɔ sɛ America ɔboa, America school bie ni hɔ a ɛpractice double track. Even double track nankasa no, beebi a ɔte a ɔno de bɛto Ghanafoɔ so no, ɛyɛ county bi, small county bi na ɛwɔ California na nka ɔmo pilot, ɔmo yɛ ahwɛ, ɛna ɔmo anya nwie, ɛna ɔmo nso kora no up to date ɔmo nyɛ o. Ɛna wo Adutwum wosɔre yɛ a, wo wode aba bɛto Ghana so a, ɛnɛ akwadaa kɔ school 3 months a na wabɛtena fie. Na bi kɔ school, obi tìmi ne yɔnko ɛɛkɔ school, wɔn nyinaa yɛ the same batch o, ɛnso wɔn nhyia school da. Na saa na ɛkɔ school wɔ kurom ase. Eti no, me nua Kwame, Ɛnɛ wohu mi abɔ, wohu mi ase a, ɛnɛ nyɛ ɛnɛ na ɛmɛ, this is not going to be my last time. Ɛnna ɔbɛsan ba bio. Mɛsan aba ha sei. Na saa ntorɔ no a wɔde nenam a, ɛnɛ sɛ wokɔ New York a, aburokyire, sɛ akwadaa ɛwɔ JSS a, yɛama no chance sɛ ɔbaa wotumi ware, wotumi fa ɔbaa wo girlfriend, bɛrima tumi fa bɛrima ne girlfriend. Elon Musk kura power. Deɛ woyɛ, yes, ɛna yɛfrɛ no sɛ akwadaa yɛ bɛrima a, wɔsi ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne ho ɔbaa. Napo as education minister ɔkɔfa saa adeɛ no, comprehensive yɛfrɛ no sɛ sexuality, sɛ ɔde ba abɛwura yɛ yɛfrɛ no sɛ yɛ curriculum mu. Yɛ imamfoɔ ɛne yɛfrɛ no sɛ yɛ pastors ɛne Ghanafoɔ mpanyinfoɔ ɛhu sɛ saa adeɛ no ɛmusuo, because Ugandafoɔ ehu ya na wɔn pass law. That's right. Other African countries ɛ pass law. Yɛsu yɛ tintim mmira. Parliament atwerɛ bill kamakama de akɔ akɔto yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ ɛ Nana Addo table so sɛ wɔn san wɔfɛ akyiri akɔ akɔtua sɛ Ghanafoɔ nfa asɛm no nkɔkɔ. Na wɔ ho adanse. Oh, mi nua, mi nua, ɛyɛ na adeɛ bɛ na wadwin na mi nua mɛ mɛ ah, na sɛ wei deɛ kora wode wadwin to ho a, adwin ɛne adwin nkɔ sɛ, because sɛ president woyɛ obi a, because sɛ wode fa toto John Mahama ɛne Professor Mills, Professor Mills sɛ Americafoɔ ɛne Canadafoɔ pɛ a, wɔn mfa wɔn sika kan ɛne de fɛ ne leadership. John Mahama agyina hɔ sɛ ɔno saa deɛ no wɔn mpene so, because deɛ di anim no, deɛ di akyire no esua deɛ di kan no nanteɛ. John Mahama esua firi Professor Mills hɔ. Wɔsi saa deɛ no yɛ accept no ɛwɔ kurom ase yi. Nana Addo, yɛde bɛto wo table so, sign. Sɛ wopɛ sɛ wowɔ will sɛ wobɛ sign a, sign. Wɔsi o, adeɛ no ɔcourt me sign ne wɔyaa no, wɔfiri aban mu. Ɛnɛ sɛ wo sɛ Nana Addo si wɔn sign a, nka Bawumia nso deɛ a wosi wo ekramuni a, adeɛ no wɔ Quran mu. Wokɔ Suratul Araf a, ɛwɔ mu. Nyankopɔn, ɔmo a ɔmo yɛɛ saa adwuma no, Nyankopɔn sɛe ɔmo. Eti sɛ wo yɛfrɛ no sɛ Bawumia, wo se woyɛ kramuni papa, ɛwɔ sɛ nka wotumi ka sɛ saa adeɛ no yɛ mpene so. Ɛna ɛnɛ Nana Addo, mesrɛ waa, sign ma yɛ. Ɛnɛ wosi yɛ nto aba baw, yɛto aba ma wa, woba wobɛba abɛtwam na adeɛ no gu prɛte so esi fam. Yi baako ma me a, wosi o sua mi ansa na ma yi ama wo. Ghanafoɔ enyimi yɛ saa abato a yɛba abɛto yi. Mesrɛ Ghanafoɔ sɛ woyɛ NPP ni a, wonto Nana Ɔhene nto. Woyɛ NPP ni a, wonto Alan Kyerɛmanten. Woyɛ NPP ni a, wonto Kennedy Agyapong. Woyɛ NPP ni a, wonto Hopeson Adorye. Saa nkurɔfoɔ wei nom nyinaa se saa NPP aban wei ɔmamambuo no ɛɛtan ɛbɔ. Yɛnyi ɔmo mfiri hɔ. Yɛnyi ɔmo mfiri hɔ. Enti no, me nua, wobɛsa ba bio, don't worry, wobɛsa ba bio. Yo, ɛtifoɔ, wei ne nsɛm a aba abɛtɔ yɛpono so. Meka wo sɛ wonya subscribe to channel yɛ, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe, sane sɛ hadeɛ latest and hot news nko a ɛna mede brɛ mo. Afei wia no, like video no, like the video, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu a. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.